for and also near Mama Catching. Do my dear any Ubinima, Ubichre, and they said the medical cano, and Safari dear, and Yaji, Baleha, Ekitame, Etiprono, Yadi Baby, you, and your choir, dear, be a pretty, and then Safeno Akayahuan, and Sisaya Krabi, Abed Mediamu. Maybe I'll be on Facebook, YouTube, Mammy. Nyada jitsina se sabe yakasa chire benyansa fo ba dwendwemba asemi obi nima obi chirenti ade so wotsina se na wanya ba bi efra semi mu telephone number me di dwumai 01521 400 8110 fa WhatsApp ne bra opa ye no audio opeso atwero abusua be kan ye betsina se ne ye betwetwu ne ye kye go kwa yo sade mu nyina mu nimu no ye de ye te go na manfo de aba na dia yeso ye de aba na nkanye coronavirus ya kasabre de ba bia ye koi de e ka ya dru se abedwafo betena se na ka ya duaduase no mu na so sade mu amunim ene obi nsira obi abusua mo wo fie no abusua na ne wo ho enti ne se mu nua ba mama ka kire ene mu sia ya ni nua ba ma bi e bia na ye oba bia na ye wadamfo bia na ye wodofo na sem bia kire ne so no de aba se me meka na mpanyin tena se na ye ne duase ni mu na ye hu ne pomasi bre enti ene me ba ya dwuma de ye modini sa enti me nua ba ma bia rekosem a oti hu nsuo eja na tete eja na dwendwene a wode ba ye ne se etu kwan ba broche kuro ebi na wo ba ye no abehu oba wono ankasa ne hu oba no se wo pe no okọ oba na ni se wo pe no oba no asem a oka kire no edi o how bi abre no na sabre ebia wo bebisa se ka kire na ye di asem ni nyina ne se eye me nua ba mai na asem wo de ba ye ne se mama ka kire ma hu oba asene pe oba na asem a oka kire be ne se wo beti ase de a na age se me ware no na esan se sebe kure ya ye wo mu inso aproche nkure bebre na ane sebe wo ba wo so a wunya nkrata etira kwasi kroni kroso enti bi nia be ma esu di ose eye woyo di oka ya ne se ma me se wo so beti ma aboa no bia enka no kure ni enya se mani nye wo me pe wasem na aware ya no so no kura no sebio ekoye awade a ye frɛ ne se ayeforo eja sebe na abusua aware wa ya ware wa abusua fie nipa mienu mi esa ba waware ya se anja se enya aware sa ne ne mafoi omaye no nanso nka sebe ya wade de empanyini ba ko mienu tena se ya oba abusua ba ma abusua tena se akanya wade nti akoye aban mu awade yi akoye se kwasi broni awade nti awade ni jan no kora ne nafem aban ma edi ni ti akowura ma wie odi ni ti kowura wie ya afede se nipa mote yi no akoba se sa oba yi kora no ne ma me ensa wo mu nyina no ye no operation anti ye twa na wo oba yi baketu okita na ne be ma ne nse bi kura obetima awo na chi ampa okohu no na akra no wo fie na akra na kwa ni mu kakra afi de baba ne se sa oba ye twa wo obi se oba ya afi ne kire se asem ya ye dai abo no tena se na afi ne mpanyina betena se ne ye fia se na mu yo ale se de ye karo no se afi ya no obeka ho a bele safo ni nyina ewo bi ni mu bi kire mama ka kire ho ya de abi epono no nti sinsam no ya ba bi hwie buko enti be ma ya sam ode bra ye ne se emwa be ne ka kire wo no mpanyini obeti maboa me amande etu anamo akwa asofo yi ho mini ya sabre sa so tifi a adwen be no so de beba said ye maka no ye telephone number no 015 21 400 8110 fa wadwen kire bra mon subscribe na asem bia wasemi mu oso fa wadwen kire bra se de sa ne ye beye no ane ensesaye de abaya sabi yetimu nya mpanyini ema mpanyini hyieti no ye de asenya bra mu ye nua ba mai na asem ane se kwan ben so no mfa wone de enya se won pe ba no na mmom no oba na de ne hwam kire se ekuro na yetim no ye wo a ne ye nyakrata na sabi sa watwa awo na wo ka kire ba mai se watwa awo a na ye de na mpo no nipa na wo be pa no amfa awade ama
ene de amfa wade amba wono ko wasori na wode asori eyere be ma ne say nkwa asori entime de yese wo pem de a ade se wo ware me enti wo de ya wo hia baaye de be ma de ne de e baaye minua sabre afenu woti a asem no eya sensebe eye obi nima obi kire mama ka kire nie fa wadwen kire bra ye fa mo wa ye nua be me na ye hu sade asem ye besi afa aka no minua no empanyina san kakra bi a ye wa ye de ma ye nua be me ene say the bible that the yaka bom no ye titim na minua no ma na minua no mema ye fa kwanya iso etumofo awade a yegyina bibi so ware enhye nyankopon po ani munyam se wo ye oba se wo ye be ma se hwe wo oba de na dwene eye se okita breche nkrata nti wode ochi obi ba be ma aware no hwe de akofa aba oba ma esu nya adwene se oba ikita krata nti obetima aboa me hwe de no so akofa aba enuanom ede ye ben ni ye pe wo wiase enada ene nokura nipa nyinti no da bia mayen ohaw ene atete minuanom momma yeyi enye yu ye no so enye no kire say obema yi hu wi se wo gitum se wo ye Kristo ni ba ya wo pe Kristo ni ba ma ware a enka ka kire ne se me ntwempena onko ne baabi na ode force se chenchia a se wo aware no pe dia na mo ndia wo de be hye ho ene de ono so de be hye ho no eno ne sese ye pa asam no mu se eti de be ma ye oye aye bone na de obai so kai eye bone sa aware na wo pe nti na ono so ka so obeboa na na ene anu wo bi nima obi kire kuni aba mama ka kire ye hia semi anu moye eti wo saka subscribe fa wo adwenkyere efa ye telephone number iso na fa maye enye ba bia ye wo Berlin Germany he ya bini hanu moma ye hye ye na muntu a yetu moma ye hye abrabo bi a ye bo moma ye hye niema bi a ye said the Bible kano wasese nti ye ebeso awurade ani enuanu ma Christopher da bia meka wo bitimu ebisa se na me ye Kristo ni na Kristo mama ye di Kristo di agro adenti sa obai no tinya meso ase pa enkanya di ode beka ato be ma ye adwene ni sekrata amenti onware no ne be ma susuro nyankopon a nkono so ohwe se oba na wo a obewo ama na nyakrata enti no nkono so be ware no enuanom anamo a yetu na sasi so said de bia maka no coronavirus COVID-19 eba ma adwen sachra obi nti ase sabre ya ye womi obi afa Kristo ede na ye ne kra ene na gyenkwa obi so aye na dwo so obedi bone na no na bone ni ma ade akọ enuanom o ma ye hwe ye hosu yi na mmere eni ho medipa eti ene same de mu hia ya na ye nua be ma se ye wo ba se ye wo dofo ne hawa odi aba ye di abede kwan a oba bi di be ma bi afaso o tete o ha enti onye den ana me da sisa waka me ho na watie yansam nyina no wutie wi a ade se sebe obenya nsafo badwendwemba watsena semi ho atena sidi na nya ba bi afiri tena sidi na obenya ba bi e de afira sedi mu me da wasisa watie me eye obi nima obi kire mama ka kire nie bye bye.